you accept Jesus Christ as your Lord and your personal Savior. Wone saa niema ni nyina no, oni omu ni twakwa. Barrier abeda muntem. Na wuti sumu. Saa niema ni nyina ye sumu niema. Yesi esum ne de. Ese wo mama hunu se esum ye bonsam. Ehan eye nyame. Untimi nsum awura no mienu. You cannot worship God and also money. Eba sa ubetan baako is either say ubetan sika anasa ubetan awurade. Mon kama nti ase sky bonsam de a ana sky abosom de a. Bosom nso ba bia wono mo nya katua. Ada obegya katua bia. Ajanum betua ne ka. Me ka ne nanam asisu dwa oba na opa won sesa. Se me de ma no si ne ho so a. Afen kometo no wa bra o te se de o te da. Opo mfa Bible so obom paye. O ya akonkyera gu bosomfo kofinti so. Metena se ne mi wura no makasa. Na me so ma ya amamre ne amane agunu so. Mini ni mi yenu mi nhwe. Se wase okuta Bible. Tumi na ye ne de ya. Kame boni dua makoma 37. Be ma nyina su asuoge ma me hye o mo hye bi ma hye na nkasu. Sa friye o mo kwayi ni pia ma ne yefuru nka no. So nko public toilet wa bere bi wo fie ne ye nkyere mpam no. Afriye ti afi be kan wa bere nsuo to. Na obi a wo premier wo kwa kone e wa public toilet so US wo Trump mpam wo ye be chew ka che o pray. Wo mo a wo de nkwati asam ko mo so mo mfiu no. Na bosom fo kofinti me ma bosom so o. Baburu be kuta asa unya nkrata. Wudi ago so ti afi be kan su to bere. Wo kwa public toilet na America police fo a chew. Na Trump apam ka che o pray. Afenso se wo ko kituam na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo krom tetesom eno ena ewo ho ye betwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi hu komo ubetimi afre ye beba ne no ba bede hu komo Sronipa TV ena wanigu so a wo hwe amamre ene amane de kedimu akotene ye pa ne ye ne nananom ehia twetwe nkomo abosomfo ena afi akonfo no na amamre ne amane mu no sisi amamre no ye menim se ye ntiase o se ye nye den ye maame ba kwa ye friend Evangelist Frida Efriye aba be kasa de afana nanom som se ye huhudie na se esum free sum ma oni free esum na ko han ma oni esum ni twaka bio na tete no na ye nanom na amamre na na omoye enti sisi en de ni kwan se ye ya ye se ntumi nyi ye hu mfiri mu ne ade na nsem o keka no eno na epese ye ne bosomfo IGP atwetwe ho enkomo ye kasa amamre a eno no den a enu ntie ntimi nyi ye hu mfirim na ye wone ma bebre ho a Ghana ha no mse na oba santemam kra na ye de ye amamre ebi ti se ya fade kra etume kire ya amamre ye culture na maame no menti ase ye beka ye abru weti da ne benkum so no na ye maame be ye video de fa na nanom so ho se sisi ye se ya fanyame ade nti na ye sa amamre ni nyina neno ena nsem bi o kan ye di hu nkomo kame ho na ye ne bosomfo entwetwe ho enkomo bosomfo ba chane ti say adom ne ahweye caterpillar tie 1000 years no puncher pia medene pia eje ne nkomo ye betwetwe ne emu de penti wo adofo bi abechioma chioma na yo wadamfo madamfo pa me don odama koma so menu amade nyina ye di kan encha kase enkoma Sronipa TV pia ko fa bai na ye pese ma obi ehunu no kure no ntimi nchi akese edikan enkoma menu amade nyina aboa kese from Korombo Swahayu na Kwame Opon a ono so USA nchi akese enkoma me soa ma de nyina oba pa ya apia a ono so Netherlands. Okay, let's just say IGP ayebosomfo kofinti mancha ba kwa nkan ho emo me chia me dofo pa ma de nyina nana kosi ampon pia ododo obiri bie maame odofo pa me chia wo wanche na nka ntokwa besi ti se miyame kopata ntokwa no we de nyame ne nananom asese waka ya chia bosomfo eyeye maame ba ko a ose oye Evangelist na ose amamre ye culture first na ne ye ba ya fa Kristo ni de eni kwan se ye de hu wura asa ne manim Kristo aba na abewu age ye nkwa de ose ye hu firim na obi wo ha ose abosomsom ne betoyi ontumi nyi ne hu firim enokura bi enim se ye ka amamra a eye culture na woti asese culture ne se bia wodi wutwa aboa ana se wo worship bibia ne na ye culture na ana se culture ne ye umbebre ye te ne se me dase atiefo ne ahwefo ehwe me de obi bia ase mo a mo hweye mo a mo tie ye ni nyina ne se o hwe no
na wo like na wo share wo subscribe na de wonya bi nhwe no no ma na hwe no ahunu bosomfo kofinti yakasa amamra oba na wo se friend free da free ye o se friend sen o o se ni krom tie ni nkasa yi mu a hwe no wo TikTok o se ni krom no mko aboa kire o se ni krom ya aboa se ne kro na oba pa free ye ne sa na friend no free ye oba free ye no kro na o free so no se ne hene tie mi a minim ni krom amo ni krom din se ne hene tie mi a owu a o mi ensie no wa brochire se ne hene gini funu sie no wona asase so a me bosomfo kofinti fatom so no obi ahwe me wo hene no obabre nchirima nyina obabre o mi ensie funu wo ho hwe nyankopon o de obi ane pema no enne na meka sa asem wi akere wo so o de obi ane pema no o man bia woni nyame ba bia o tene mumusa no se afe so a krokro koko akese o mode ya amamre wo sa kuro nu so no ya no mu twa krokro ndi ye den sade oba Ghana me afe so a oba me ha me ya amamre e de mama asuo nantwi a ye betwa bi ma se bofo me twa ni dwampa o tu aduama no anankasu ma twa ni dwan ama no wie na me ba ma brafo a bofo gadawu ya amamre bofo ye ntumi twa ni dwan ama no bofo gadawu me ya amamre twa ni nantwie ono ne ba kwasi mframa kwasi fo mienu na obi adidi kama obi ohaw o amane o de beda agya no mo a se ye nkrata asem awo asem agya no mo boa ma ne yeye what is yes obi asore anopa eso obi abodam ye di nso ogu baabro so ne hwenim edam na teko ye ne yete ahan ne aya amamre de ato ewura no anim asere ye de asodamfo ama ne dam ko me kan ne ma sisu dwa oba na opa won sesa se me de ma no si ne ho so a afen ko meto no wa bra ote se de ote da oponfa baabro so obom paye o ya konkyera gubusomfo kofinti so metena se ne mi wura no makasa na me so ma ya amamre ne amane agunu so mini ni mienu mu mienhwe ye mienu ya wie ye de obedi fiti ne yonko aden ye no ane sen e na amene small girl timi sesa konfo o hwe mi okosuo nipa TV no ohumia onfa me de eme target ne de na ye hwe se obetimi aka asembo ne ba kokura afa me ho a sawa se okuta bible tumi na ye ne de ya kame boni dua makoma 37 edua 37 ontimi na ni nwie no wu no so fa bible ne modua na wo so fa bible quotation wugidi no fa bomi dua fa domeme fa kese me ne ye hwa ade ewi ase ye gede esi esum ne de ese wu mama hunu se esum ye bonsam ehan eye nyame de opachen de opati o ka se esum ne ya abosom mo ana han eye Kristo sum be ka che ni pray se minim sofo a ofi America wa baje atia mframako ubekom na sa bai okosofo na sori ni bi hwe ni gidie o odi abetena media so TikTok ono kranya media TikTok kansem fo edi tia na nanom som hwe se ma shefu gu kokko wo so atade a hye onyane ko agege se mo anhwe TikTok wo yi a watade na hye wo te abroche watade ko agege wotumi abetena ho be sopa konfo ene abosom konfo ye nipa osopa no kran kan ha me bosomfo me ye nipa osopa me ye ha me sunsum a hunhu no ukoka sa atia no kina unya sunsum so aso a o de kohye ne maame ne papa o de kohye dum ni adan de wakan wa metena TikTok wan ka sa yi a obenya so no me na me ka che opren me ba wiase madumi nipa nan me mfa ntumi ho madumi nipa nan obianu wa na brabo aye successful anya yie me ka che opren cause minum kwa mfa so ne mi wuranom edi awede wabetene se ebasa ne mani mienu no untimi fu yes ebasa ne mani mienu no ase basa uyi nyame ama na okofa sika ye bonsam mon kama nti ase sika ye bonsam de a ana sika ye abosom de a bosom enso ba bia wono mo nya katua ada obagya katua bia ajanum betua ne ka oponfa lawyer Ghana na lawyer mfrem o court mehia no yentena ho ema mo mfa ye ewuranom som ye ewuranom anim entwitwiri fom o we wati we ye be kakra no me hyane nkomato na brabo so se me manafe ne bosom mienu ne nkrata kuro no so aban beje
Oni bio. Entia o hye dem na o ye wi na nipa be se 1000 bi like na TikTok atua ne ka no de didi hwe onya bi so o twere kwatum okobia ko ye interview a ye mfa no ye ma ne krata wo de nsa kura to so se afidie mfa afidie ne mfa wo de hwe na hwe biem na momo ne dating to oba no te so betena TikTok kasa yi onya asundwie sa bro be kan asasem we tama na yable wati atofom na akonfo abaye amamre am edi shile ni adefa opem so ho no ena man e kan asasem we sa ade ntina sa asom ne yenjai na yemfa Kristo enti minim se ye di Kristo why ni Kristo bi so asan why ni Kristo ye de se yenim me amete yi me papa wode nsa adomade ko hu me maame e ofie ena busua gi ni tum sa ware me kasema kire wo ne brain 7 producer me nkasa ntia panyiri bi wo sene me na de ewom nie Yesu mo se no papa no hwan Joseph ne maame ne hwan Mary ti Mary ni Joseph eda eno mo wu Yesu de bi no nyanye ne ho ade kwara na ye hwan ena ne Mary wu Yesu nse ho konkon ye dwamanfo me ka che brain fatum so no mo hwe me Yesu ya dwamanba Joseph obi ba na Joseph hwe no tena ba no ma sunsun konkron ne ba ene Yesu o wona ne Mary koda o yese wana hwan Mary da ho adayem o yese nya o yeden o fa no obi timi so da o be so na ne ho asai sunsun bi ne na yeden abehia o ma da o wale sa sunsun no ti Mary na ne mpra o ne wo ho ye konkron o di nyinsa behia Joseph kwa Joseph hwe obi ba na me ni umienu aye te de ye wo ya anya ni me kan ne brain se obi ani wo Yesu mfonyini na satama ye kobo Yesu asenuam John Powell kwasempa nyini we ya wanom dot wote America wanom dot ne sinyina apro John Powell se ona ntepo so enti wasese wo gidi a meboa omutwe onim wo gidi a obakasa people ntutu nkogu pum na tutu obiani wa the whole world so fu biani wo betima ma people atutu that's was Yesu Kristo so koro say asuafo ne di ne chiro mbe yete se de obeye no enti suani ben ena watese say minimum asofo bebre kura omsi su besi ne omu ni ba oma anwo omu ni abada yempo onidi mo bi ni me suma ya mikuta omo no yeyi musu awie atwa abo a enam no kakra wo so obi adibia no yeden onya sika de wo so obi adibia wonya ye pon asori anasofo am ya kan sika ye kan wi osomfa nshaka ni butu fuha ne bako school papa kuani wote afuom dobode wotwa woni aba tenten kese efe no de akoche sofo na me nsa na epempan no wabona pesie ne mma edi adan no man Ghana de osoro de adom ye yempe na ye jai ye niema bi agu ho na yakofa de enim eno nti me osofo bu Ghana ha de bia ni preaching epe wose wo kan kura kire mo babro no hwinim o hwinim Yesu satam obewu ye omo ano mo ho no wuji omo nkon nya me no mienu sisi asofo mienu na ka sansem no wo mom na me ze me ji omo di se omo mpo omo ti ye ewura no somase what you say omo ti na nanom somase osuma sumdwe wom minim sofo bia wo Ghana ha obewu a otimi ka se enne ade nchime mewu ba minim konfo a ade be chama na wu ka se mi mewu mi wu achi enanum masa sore osore mi wura ma ade nyina na champa odiodu wu sore mprenu ne mprensa so kwa mi ko mi ma ampa wa ma biem ohu de ewura no somte sofo bia ni ho so be wu asole wu kwa wu omu wu tanta fo nanu yata na duma se yankwanhie siye asofo no ene akonfo na asofo ne bas na akonfo nkwa na tim nye ne kase o enya ne kase o bronsam na mo ka no imi hu no mo hu no na mo ka bronsam na mo ka no mo hu no na mo ka so David ni Goliath asema na mo ka yi wana so hu David wana so hu Goliath asabe mi amemi ti aketo yi kura no
wo betime be gina manima be ejimi sem no ka chem so fa ataya boba onwa ni se ne ko wura na dade echem ewura na ha na omini hwi kum da bia ye tena ho mama be ye kotokana ne de osum bia be kata yanim enti ne wo ye bosomfo ye konfo wo ko nua nkyai na nua ne kristonia wo hunu se wo ye bola so ade kora se be mpradu asa metime yi mbosom asia wo se wo gidie wo ne wo be ko heaven be fa bosom no twetwam se no ko bibia antoa wadi but me catch us Bible obi na twere wo de ba mete tini nyinam se wo hye Bible be me sin jem fabra unto me hye Bible wo hye nhye me he e be hye ne nso sei no me kaw na e be hye ne nso be mu me bosum si ya wo de bra kwanda ho yi fasi jem Ghana ha ye nyina na ete yawo bosomfo sansem we ne ye ma me free de ya wo kan se sa huhuni ye ma ne nyina ye nyaye sa ko cha na fan se ebia obi bewu ye be ya mamre ne ade ne nyina mfata onyankopon ahenie ye nhwe se ebia obi afiri mu ne bia emusie ye ne wo bia ensu agya ne ye twa ensu ye be ya mamla ma ensu na ansa ne ye de emu nakọ sa ne ma ne nyina ekoso adenti na mfa nse se o kase eni nyankopon ensemu no enhia emfata nyankopon ahenie na ye koso ye tete no na no na wo ho na sisi Kristo sumaba so na ye da so ye denti na ma ye koso ye sa ne ma tete no ne ye se tete no obi wu na ukosi obetwa nsu a wo ya amamre se ye okura wo ya amamre wu sa udi funu ne kwa udu nsu mu a wo ya amamre ansa na adi funu na tra na ukoyi su a udu nsu mu aye den wo ya amamre mo senye yentumu tete no o maame asumasi enu ago wa nyini kura wo nya asen 80 wo nya asen 90 tete no 120 130 140 150 170 kura wo ho enne o papa wo ya defo wanya sika wonya mfie sen mia mi krom lagaji wo sika pam wo ye ni wachi na papa nyini bi wo kumase wo sika no de ne ka almost 63 billion mena me ka kyerɛw panyini na be ka say wo de papa de ka 63 billion wonya mfie sen 65 or 68 years owi na bere wati atiazi ede ntia men ka say wonye ye ewura no sum ne ewu na nka first no tete no de fo kora wunyini che cause of aya wo ye adoya wo ye eni suti a wo ye ema fie mpanyimfo enu nti Bible ni Kristo som ama nne nkonwa wo fie kura na nkonwa dan ye mie na ho apunu na mo som abra ba opunu adefo mo ma Ghana o man konkon Ghana we mu no sebe mpredu asa uhunu wo salvation asonde ma enkyere so ye salvation ni uhunu wo Pentecost asonde ma enkyere so ye Pentecost ni o ehyiamu dan mu kohia na madwendwene kwan a enkyirima eba mo do mbefa mu kohia keke wo wia wo ba woni ye ewura no mabekasa eja nkwa tentene o ye die ni munyam penya boanya na akroma akwansan mane mpare ye kwanhia bone mane mpare ye ka timi peme sofo ohwan obia off akonfo e ko yaji kogoro ya ye ba obia nu a na hakura grass edua be sei na poma kwam eje VIP bus ejina ya antonsu we kire se tumi ewura no mo dia Bible obi na twere ye na broni aba akuma abetu ati amfra makoni krom broni wono ni krom no akotena wo abetena media so ye gba so me so a wa ma bibi kakra unim ne kuta mo na nanse kro be hu mo na ensuo mo na mo de niema eguade mo na mo de kosi nani mame wona na a wo ameto no ne penso ye ka se Yesu bawu me na na ha wo ko me na ya kan yo aba besi wo maame so maame abewo hwe ba dia wadu na wo maame wadu ni mpanyi fie so Yesu bawu wo bewo wo maame beko wo ba no beba bewo Yesu bawu obra wo bona asasi so bobra konkron na wuwa waje dimpa no na de wo kopa ba bi patena ye bo dimbone ya wuwu beko ba bi bone e ka cho plane ye bu atamori ye bu na asasi we ya so o ma kwatwira hye ba bi do not judge do not want judge
Osi emu nyonko aten no obu aten. Yede okeka. Enso sisi asofo ebu wi aten. Yede okeka. Wo konfo aten. Ebi na Yemu aten ana wo free the free ye se wa free ye. Wo abetena TikTok. Se esum. Eye bosom. Han Bible. Ti yentwi ehun free so. Me ka asem obi ohwe mi bia ahwe me e osuro nipa TV. Me bosomfo ko finti. Eda me ka moja edi bem agunu. Eda na me menya so twen e wo mi wura ma de nyina kwasi gadau. Asuo bi ma, asuo na nkasu, bofo ye ntimi. Ati amframa. Asabre be ma. Ba ko sna pem mmiri. Abosumi nyina menya so die. E wo mu nsem. Se die ntia. Mi minim tana duma se ya azie eda. Ne banye me ye ono de ne ko. Ayi ye frozen. Ode ne ko hospital. Se ye nyingu ampa ye yigui. Bosomfo ko finti. Aso bansa e de na ko hospital. Na ompran kro de ne ko e be che obi ba. Na obasa ba wachi. Obasa ba. Ntimi de woni mi san a me ma hu ne ewom. Madwuma me ye ne ewu. Botimi ni matu anamo. Ane. Off ni mo. Off ne sen. Se be na ko yegu. Mo. Okwa na wokọ without coming back. Me woni metena na ase machi. Yinsi aba ukoyi a. Okọ no na woni umame unuan mo dinkra because me de minim se ajanum se me ye ajanum se boso machi die kura ye de domo aya doma chede me na ka kire wo hwe asofofo no omo ka no kure no me ka ne na asisu dwa the whole Ghana kese we nyina asofofo ye 3 what's about me so asofofo ye 3 na wo Ghana 3 pe wa ope no me comment section se bra wo be fa me number na bra suro nipa TV na be fa me number frɛ me die ntina aka sa me kyere ma kyerɛ wo de opese wo twere be twere mo ye 3 sofofo ye 3 ti se do mo so ati o first no me 25 ahwihwan kura ahwihwan no kureka ni no kureka tro obia ne yafunu me eduru da bone a me de bia ba bia me gina bia me eduru da bone a nsore ahomache na omiensa konsuo makoye ya amamere me wi ama be yibofo ma ya amamere firi ahomache 3 na bi wo wa na jo be 10 me me komfo ketwa ana ya o wa akra samre na fie na ebia na ye dey ye be kan ya no adwuma na ye de krase na ye katua sane senti e de na efe se obi abeya adwuma wa no afrewo nana wadawro man krata me nsa kan nana wadawro ma me yire wafa afuro nana wadawro ma me ba no abodam no adura wo kire ne ho aye dey ato no they said dem bi wo kire duro ba ko a obi koye ne ho to na anyani ode aseda ba yi enye no ano no ena efe enti me bosumfo ko finti uba hu din pa ye de frɛ me no din pa ye sena hunya din pa sena hunya pia good name is better than rich blafo me nada so na de na nipa ye gina asasi so na nka mbesi ai na peja obi abesiwo me so power da bi me so pass of bi o me say sa free ye radio me so pa no pa sa free ye na minim country kro wo so US aya o musa US sa free ye no se kokro kono mudi na yi no o me se ndro achi o sa free ye no me say me so nsema me bom paye Trump be pam no wo do mo na date obekwa kwachechi no free ye wo dem kra me say wo so fo kofinti me hye kwachika dawu hye ti aframa be ma nyina su ge ma me hye wo mo hye bi ma hye na nkasu sa free ye wo mo kwayi ni pie mo na ye funka no so nko public toilet wa bre bi wo fie ni ye nkyere mpam no free ye ti afi be kan wa bre nsuo to na wo bia wo premier wo kwa kone e wa public toilet so US wo Trump mpam wo ye be chew me ka chew pray wo mo a wo de nkwati asam ko mo so mo mfiu no na bosom fo kofinti me ma bosom so o de na menti ase say won say akonfo ni abosom abosom fo no mo ho mo say ye nyeme na be ko bosom toka
Enya na mbeko bosom toka ba sa wo pe bibi dia wo timi do kaka che bosom ne se bosom nya. Me ka asem bi a kire wo ne. Konfo bosomfo ade a wontimi nye se bosom aye adwuma ma obi na wo kodan ne ka. Sunsun agana nim kon befa so ada ne ka. Se obi kaseti abosom na wontimi anko ama abosom a asam beto abosom be yenwe ha ma wo ye konfo kwasia me ka che o pray me do ma konfo nyina ma ne me ma me do mo konfo sanfo so na media ni kura de fidie so wa fidie na be sei wo so anso biem on obosom toka na no say free away abesi wa kaseti aye na nanom som na tade fufu wa tade kon ajagajage ayi kura she wa tade kon nyina wa tade kon a hono wo abesi media so kaseti abosom som se bosom yesum bosom be na yesum bosom what sa hwehwe ukofa no na ani ayefia to bo pa de ye papa na de apepa uwi a obehwem se na odem da me dem tira no amatete nyina ma boju se amayi nyina nya na me kan na me fa ye na animu ayesum aka mehu wo kire me se bosom yesum ono bibi besi a wo sane sini konfo so na wa be kire seni me ka sem bi a kire wo ye wuro te kokko so iboni dia no mama mu so santima wura opim so mamu so mo piafo santima wura papa no ko wonkwa ye wuro be nyina che oye nyame ye wura oye nyame eni ti no okuta nyame kese ka nyame kese a na ma bo emema diri piao obrempon na na kwabra mensa ibo dia no mama mu so nyame kese bo somfo no piao ye wura won tutu ni dibre ne somase na wo ohena wo ye di kura proto oboso nyina kura enu 500 na 1000 na wo ye ohene da no da boni duru na begu nkwanya so nsa wo se me kwa Anglican me ko Pentecost me ko Salvation wo ya boa wo na na ko ya wo ba betra so na na nyamfie se wo nya samfie no wo bewu sasa ebi kwesi opim so animo pia therefore body and mama so so ye da no so nim so ye da na obeji akonya na kwasiasem enkwasiasem me mo akonya wa Sunday mo wa di weather emedi oman ne so emetoto ye wura anom som ase enne kura me no kasai enne kuro me wo so wa agona afoma so no sante agona afoma so enne eye da kan se ade chichina na ya wie program ni nyina kuro wura se ne bosom kese adade kofi o hwe ne konfo bosom adade kofi adade wona twa asa kuro yi ni wura no adade kofi na yiniti ansa na agona bo abuduo aba ye wura betwa dwura na wo se pe adade kofi ne konfo ye guso ye amamra ne amane ho fe keke ni je keke bebe asofo asorema Pentecost nsorema Roma nsorema Anglican nsorema SDA nsorema ya begu ho kronomu na asore no meme yo hene na meti akonya so na wotimi krom me ya abamre ne amane me frɛ no wa ama wa Sunday si wa ubetu menam ka kire ubetu udi agro ba dwagu asofofo ene nsorema na amanne konfo kro pa asase atena so ate so koyi sikato na nka yewura nom nananom tete ho no konfo ufabo yeteto to no hwirim yesi busum kreti mi bowuram no wato ubetimi ato na free akoduru ba bia ayi poultry farm we nanase ho nyina odia fa suma wo sumti yewura numti enso ne wotwa sofo kwa asase akonfo pe no na sofo akotwa sika bum onya sika ne kwa ne ntutu so dudu eni kofi ni ama ene kwakuni adoa ne wan wan bosomi ahyase ne wan wan sika no na okotua ne bum ne agya asase na free konfo nsem na meme dia me kani dwa mimi kuta asase wuntime wudi agora asase kro no be bie obewuram adayu obewuram hwe 2025 yi once afi be kona wieye enkrofo mo wa mono ne omo wo Ghana ha omo wo mia nyina no ye betaya duro ye be share duro no 31st on the 15th of December ombe dware duro no 21st December akwasi de konkure twatwo ye hia de bia biem kopem se be wura 2026 emu no obi e be dware bi na sa duro no ye duro wo dware a kosi se sa afi ne be so be hye wo bo wo do partner kam ne en woka na chi
sefa ko hye pray ne be foro ohu sei kura enka pia eno tue ye ewuranum tumi so una no makọ watch night was a half night ba maya mo sisi so a kamo mo ba so ne yeso ne yetwito a esimunsem na nke yepete kotena ho wo furu oba no kura no ya sapon afew o hyiaw no no akotwe mpanafo so de na ye so kwanhia mbahia ye men kase de mo ebeto mo no ye mede nya mede na mo mi ka bibia ma nipa hunu se ye wo som ene ye wo som nyina ne ye ewuranom som eno ne ye frɛ ne se osom na nya som bia ne som what I say enye som bia ne som ye sori so som for asema obeka kire free afa nananom ho na ye fan sori so yo wa free ye me catch you pray free ye se wan ne bosomfo ko finti me catch udwa maame wo ti osesi akura no e bia 40 years kura wunya enso wa mpanyin nsem efiri wanu mu ba wona abekire ye ewuranom somase se ukrom na omkọ abo akire sabe mpredu asa kafra che o se ukrom hina jimi a ye de ye hini nyimi ye de ye krom ahonhum nyimi na me kan dwase se ukrom hina jimi a ahonhum na ye ukrom ni de omunya den wo munyimi me hye nkom to abra boso se me de me di jawo ne se wan pe ba bi pa anko ana wan pe dwato bi anko a me hye bo hye nkom se Trump be pam December ye mu Trump be pam no opo ma tena fidie so won ko dwato ampa achew na me mmompa yepa enta na chi na nkrata akura odumfo bi ennom no se hye tirim se obenya warepa e wo USA ho a me hye ne nkom se wawo a wadi kan wo wonwo ya wawo so a me ka cheri pray opo wo Bible ma ne banom a wawo no be konfo se wonwo ya so ne wakasa tie ya ewuranom so a ba ye frɛ ne ba wonya bi da wo de wawo se wawo ne ba be kom opo mete me wo mna media no so no me be te me ne ba no obekom ne ba no so obekom tegare na wayi ne ba ne to ho obekom tegare na wayi ne to ho no de akere aburochire ho no de wayi ne to ho ne amono danta no de na maburochire hye nkom ne ba no obekom tegare ne ba no mo odoma bagano we wadwale aboto para no asata pada abo ye mfaso be na wo ne ma ne de odoma ba no no na epempipesa wunya ye me se onya bi da chese de okan no be twesan ne ma na odoma ba Ghana no kuro na odoma ba so no mo so mo kwa abo akere no se tumi na mo ko cha abo be ye no se tumi ni ye tumi a omonwro emfiri nne January February na se tumi ye aduma mo kan che no opon fe wiase asofu nyina mo mebo mpaye man kwara no ombekom akom ne tisu o so no ye na adwen so obepaye a me hye ne nkom ne maye mienu miensa a omunyina bekom obukom na akom ne o ye na adwen so ofa ba bia akopaye a nkura miensa nyina me hye ne bo ombabo adam na me ka che o pray dem di jaro no aha ne yedi isi me no se ye de ma roba be di matam yo so de do krena ye ka asema aka ne ye ntia se ne ye me de odi matam to ara ni je me wiase amete no se me nam ho no obi amfansa akwaye na ekoi na ni nye me de o ka me ho asem udi matam no na mani age o ka me ho asem na me ete no na me ho ato me pa ba sa me domewa timi so nsem ha the whole Ghana bosumfo bia ni obetin obi ni ho the whole Ghana bosumfo bia ni ho na mka cho se me bua konkran ko bisa na na yawo ko fo ke to ba ko ho mitimi bompa ya me ko fo na ona me de bosumfo ni me mitimi bompa ya ubo nwansa message me phone so twen o twa me momo se bosumfo na chiri ma hia apa ya ma ani a aye wi ye no wo sere me ha udi ya sama ka kira so wo mana nkom te gare a media we kura me maso biem me se frida ho anwan frida free ye wo mano nkrata no nya bi akwamba ka oba na oba no ebosom te gare no abaya adwuma na wa hye nkom na wanya nkrata na afi wagi tumi bi adi baburu bekuta asa wonya nkrata wudi agoso afi be council to bre ukọ public toilet na America police fo achew na Trump apamo ka che o pray me do ma se I want the message George go by akrabo afenso se wo ko kituam na se wo hu ensuo bi a
na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tete som eno ena ewo ho ye betwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu komo ubetimi afre ye beba ne no ba bede hu komo